nipa bia ten said ye numate me amete he me de wom wo a wo tie me wo de wom. I'm telling you the mind of God. 1 Corinthians 3:13 no sanka ho bi mem tie wura de asem. 1 Corinthians 3:13 hono sanka ho bi e ma me tie asem pese wo de ba be si be 16 na afemi de asem no e ba na obi adwuma be dadi obia adwuma be dadi na eda no be gi ne ho hold it obia adwuma obia ye na sase so me say be dadi mo a mo dem fu na kem boys me ka asem acho yem peskasa akoshifo ne nkwasiafo na dwene say wo das efuna kem a obenya ska. I'm telling you, akoshifo ne nkwasiafo ena gidi say wo pe wo yo abaya na asiswa wo ko Madina kotonkunu a wo mo de sira wo ma he munu a wo betumi abaji wo bi kunu no ama na san check de amaw e ka sama chotie ni agin kwasiafo ene akoshifo na dwene sa me na me ka sama. And some kakao wa me pese yedi ho enkomo ya senkan no say obi atimi ebie na som na obi radio ne nsomo na wotie mame ebre kakra nefa waso FM me na enyem fasode any inshira. What can 1 Corinthians chapter 2 verse number 14. The Bible said that the natural man cannot receive the things of the spirit of the law, because those things, the Bible declared that they are foolishness unto him. He cannot understand because they are spiritually discerned. Nipa wonte adia enyame adia no kengaji mi ntie brade so nipa woni honhom na nye nyankopon obia wonni wonyame honhom no ntime nyi niema eye wonyankopon de ya eye ne nkwasi asam na wontumi hunu mu. The Bible said ye kenya mitirimu asam ene na dom basetumi dia kira eye nkwasi asam se nipa no wontimi ntie ase. And nunti na ya ni preach brade asem a e wo se nipa bi atimiti ase obi won ma no oto no so kanza mfunum ne ade a na ne afura won sempa ne ho Satan adwumadi abodie ne se we fira se nipa na ni ade fa na sumdwe wo pa enso ye de hinta no serious ade ne fa na sumdwe ho pa but ye de hinta no nenso say ye kwa ye be ne ebro na dani pobia shabere ho. I'm telling you, ya na no na ye kenkai. Don't boast of ABC. I have this, I have that, I do this, I do that. And no no can name 1 Corinthians chapter 1 verse 31. Okay, send me 1 Corinthians 1:31. Obia yo ho wan ho ewuradim enye pijo enye Benz enye East Legon enye Makati Hill mane wan ho ewuradim enye visa enye America me kasa machiro obia wo ne ho no ehia wo ewuradim etuniema yenya ama na bruso babro se onipa de dodo a wenya ama na bruso enye no na ne nkwawom. A man's life is not consistent in the abundance of things that he possesses. Tiasia nation in sunti said na no na Yesu bi sa go sanse ese nipa nya wiase na no hwere ne nkwa e de be mfasode ene wo so. There was a reason for that question, and I'm using the opportunity to recreate something to God's people. Okay, can Jeremiah and woman who know or make a very strong statement in the book of Jeremiah. Now that and whilst he was building up on Jeremiah chapter 9 verse number 24. Now or say ma won kase wonim na wotemi awurade ase. Read the word of God. Let me hear you. Na yenum ho emom na made a ohyehyɛ ne ho no enhyehyɛ ne ho tie you sɛ wonim de na wahume sɛ me ne awurade no na camera from na wahume sɛ me ne awurade no na de a ɔyɛ adɔye obu atentene ye adetene asase so no yei ana mane nso nani awurade asɛm nie. There is something you missed, just something small. Thank you very much. When I saw me, I would have been many. Tieni na afi and pompa some just kind ye no will be ansante as you. I say na ye humum ana dia or shan hono
ɛnhyehyɛ ne ho sɛ wonim de obiara wɔte asase yi so wahyehyɛ ne ho no ɔnhyehyɛ ne ho sɛ wonim de na wahume na wahunu sɛ me ne awurade a wɔyɛ adɔyɛ mene nyame a meyɛ adɔyɛ ne wɔbu asɛntenene mebu atɛntenene na ɔyɛ medi adetene asɛntenene asase na soɔ. meyɛ adetenene Ɛyɛ na tenene no hold it sir tenene no is something that cannot be eliminated out of what we are talking about wei ɛna deɛ wɔhyehyɛ ne ho no obi a wɔhyehyɛ ne ho ma wɔnhyehyɛ ne ho ɛwɔ saa deɛ mesanka bible no mehyɛ aseɛ bio and let's hear what God is got to say in his word. na yɛn ho mmom na ma deɛ ɔhyehyɛ ne ho ne nhyehyɛ ne ho obiara wɔhyehyɛ ne ho no obiara wɔ se ɔyɛ star ɔyɛ celebrity obiara wɔ se wahyeta ne din aho ahyeta wɔhono mpagyaeɛ saa nipa no na hyehyɛdeɛ no ma ne nhyehyɛ ne ho ɔdeɛ bɛyi mu sɛ wonim de wonim de na wahume na wahunu me sɛ me ne awurade a wɔyɛ adɔyɛ obiara wɔnim de ɛne nea wɔnim nyame ɛnyɛ professor a wɔte university obiara wɔnim de ɛne nea wɔnim awurade ɛnyɛ wɔn a agye awards nnua ne ɛyi no a mode ɛyi afefa ho no tia ne yɛ ɛnka nyame adwene ɛmfa nkyerɛ mo what does an award mean if you do not have a reward in heaven why onim de kenka hɔ mam nti award a wɔka yɛ at first I was saying so preach about awards na me ka say me gyan no metimi wura me office me wura me fie me ti we ni ade ana nipa Edi waste of time. And I know me by office. You've got a beautiful office. Now me share all the rack you have. Papa. Me say, we busunya mpeni huna we be pera kogu ball. Unim some faso. I am not joking. Enia, what the ya den? What the near ya den? I just asking. So that is recognition and acknowledgement. I want to ask a basic question. What is God also saying about you? I'm not joking. What do you call so many pound koso many pound ye niema ye any what ye penny penim adom ye penny penimum peja ye person nipa kamfo ye e dear bay and when yamin so be kafri say any pan will take mufuo. I am talking to you nipa omu attenda enya nipa na ubejina nanim utamufuo ni awurade etia me dey make awards so enya ne mo yiye Uganda hani biu enya kunokura na make menida dey me de mani ato so America setia no eye Grammys eye Oscars eye Satma tia ni ya kenya me adwen gyina mo enokura ye nua na mo de amode ne nam he enokura ye nua abrofo de enokura o masen me say eye nua make us so much no tie yeah you don't know kind of 1 Peter chapter 1 verse 24 or can some be maybe some the achiro ade bible mu kan sexy magazine ne nyomofo and amrantie asiso wo mo sokura no say wo me kristofo no mu di nyame dumachi no wo be kono wo mo nso edi nsenhunu achi tie ne ya kanya me adwemfa ngire ma no pay be radio nim and some ho no pay kan bible mem table dey efiri se honam nyina te se wura na yete se wira woni pani manyam na te se wura nhwire sani yama no yede akire no te se ewira no enhwire wase wura hye ewira no be hye nhwire mpo enhwire no ade no a womode ama like an award or recognition or say be po na awurade asem de etim hoda ubekwa ko gina sa asem nanim watamuom. I'm telling you the heart and the mind of God. What you consume ni pan wow. I'm telling you san wo wow ye nua ba yi ana no otonyomu ye wow enua no obi gudem. I'm telling you no numu no wada ni nyina so akogina futurum Senian will be good them. Michael Jackson, it will niani be a good them. I'm telling you, over connect Christopher Shiana, one more a debate who will win which category and who will win the Tiania and Nirani Niano and no Sister Pebi before Wadaji.
Shikai wobafo ewo momena ntibire mansa na bone na ba ekenya msamo anu omuso kenze nwuno ena no pempese me ka asem cho eno na na wo kan wasem ewo 1 Corinthians chapter 1 verse number 18 was asenya no wasem eye nkwase asem de ma won awagida amensa mo quotation na twero to 1 Corinthians 1:18 asenya na wasem eye nkwase asem de ma won awagida na eye wonyame tumi ema ye na awagi ye nkwa no tie enipa yaji won nkwa asenya no was adia mi ye me ba ye me mama kan chiro say you know when you me e de wo ko America you visa bi ba me mo bibia so me ne wo ka asenya no asem ye ka asenya no asem wa ye ka Kristo Yesu ene ne nkwaje basa ye ka ayi asempa kan ya no a eyi ni preferi sumode ne ba han mo ye ka wonyame dom a ede ni pasi ye ede ni pasi konkonso na ye ni pani ye ye ka ni pa ne nkwaje adom edini siye epejano edini ye I'm talking to you sanga honi bi emam tie na asennua ne ho asem no ayenkwase asem wona awagera na enyankopon tumi ema ye na awarege yen kan TV ncho emam tie asem ose asennua ne ho asem ka asennua ne ho asem ka eba betena ha dwuma ye die no eba mi tie reverend na o safa asennua ne ho nsem no wo ka no ena yi ena nansa reverend say eba tena ha asennua ne ho asem na no wo ka no ena no ukuoda ye papa gabo fichiro asennua ne ho adwuma ena no wo ye no enura no yi no ena no pay ye to aso wo china Reverend Richard Boateng ene Reverend Ben eba betena ha abeto asennua no and wasam sanka TV njo ni bi yemam die wase asennua ne ho asem ka asennua ne ho asem ka e wo se ni patimiti ase wo se na no wo de wo chie e ma sa de ani no anu one ne se memudua ne so wo se brade kai me wo ba wa henie mu ya kai me me hia won kai ye adom a wo so me hia bi ade a wo de bre wi aso me hia bi me ye kromfo de me ye ditwafo de but me hia adom ni bi obi at the point of death did not lose hope wo penkwa je na chi de kwan yesu se me sebo se nokura me sebo se and that day will become a home paradise without baptism, without confirmation, without the baptism of the Holy Ghost and fire. The day entered into the kingdom of heaven. We share Christo. We share Christo. Me say, one baby the on my see across the Union Christo. Christ, Miss Wushia na bibi abesesa. Wo koma besesa. Usu esesa. Woni ye ebesesa, wo kasa ye ebesesa, wa fade ye esesa, wo bebe Kristo mu a na wa ya body ye foforo enye madada no etwa manim na ba bere foforo ye meka ne ma ma wutiri mu nya wode no kura ne ye ka no kura no e ma ye dehie no kura ne tenew no kura ne ye ye no kura ne de usidi ye kron onyame asam ye no kura Bible say wasam emu bie ma man tete kwafo emu nyansa. I'm telling you the word of God. Psalm 119 verse 130. Asem ne mo pie man e man kwase afo ehunu nyansa. I'm telling you, TFM you. And as we opening up Facebook for me say my mama adwuma ye ne 1.5k ehun adwuma na nkade be na be ye fesenka ye kan brade asem na nso ani abere se e wo so obi atimiti asem ni bi ede be na nkabe ye fe na nkadi pa bia be tena se hwa na ye hwe. No, that is not enough. It can never be enough. Be a dear nim. Let's start to share the ye. And who said Yamia Juman ye and Yamidia grow. A very serious assembly can say brother can Bible to you. What's a mubie Emma Hein? Emma and Quasia for Hunyansa. Quasia for Tia Samna. You are free Quasia Sumu and Quasia Su. Emma Womo Baby Hunyansa. Wait, me kai and menko to us and you diatem. I dear one kind way. Pono na same margin. Utuba tabankra hana so babe pepedi. Oba en wabenya washing bay na wo ye. Ebi ton ade wo traffic mu no ne ade. When ye bibi kakra wo ye. Ye Kenya someone now di ya eyi. Wo ma meti e kurase e de mpaibo ta wa chi se wurade. Bu ame be beta tuom na epeja no fa ne si ye. Enom ne ade. Wo sori ye wi na wonom. Ashawo line na wo sika ya wo benya. Utimi wuro ka ba akunya 15 cities. You know, every car ba akuso. And sometimes they go 3 cities. About 3 cities, 2 cities, 3 cities, 2 cities. Now the cross shall lie. Out now radio so na me can some chilewa. We need a tear would be. We need what punya
nyame asɛm na nkurɔfoɔ yi ba bɛgyina ha ɛnwom fonfoɔ mo yɛ you know street party nom ne adeɛ na werɛ firi baabi a wofiri baeɛ no atam sika no a woyɛ washing bay no ade akɔ akɔgyina dance ase wobɛkɔ no wɔbu nipa because so much now you've lost the sense of purpose and now I'm no cancer be a volume my because I'm functional my Jesus say I'm you know my baby I'm put me here everybody else want me about the cancer I'm feel now baby which is saying how about kick up room empty what's mu be my high Emma and Quasiafo hunu nyansa. Quasiafo asem no ebie wo mani ma wo hunu nyansa. Ti asem a ye kan yi. It was asenia no and wasem ye nkwasi asem e de ma won a wagina. Na enyankopon tumi ama ye na wareje ye. Enyame tumi e de ma won a wojo nko. Ti asem ni yo. Facebook you are doing well. You are hitting 1.1k. Na me see ye call 1.5. Emfa ni agro. E ka sempa na kire emfa ni agro fa kwa wo no. Wo de wunnim sadia osoro ahini ne ho ade ye ho de nibre so na won wa ani apre no e fa na apre so it na no no kan wo 1 John chapter 4 verse number 7 no ka se mi wo ho o sa de na e ko na wie ye enti mama mani na e man Bible 1 John 4 and verse number 7 and 8 kan se wase adofo mama ye no do ye ho read the word na odofiri nyankopon obiara a odo no verse number 8 verse number 8 wase dia ono no ohunu onyankopon na onyankopon ene odo yemu na onyankopon edo. As a matter of fact, it's First Peter mami hwade 1 Peter chapter 4 verse number 7 wase nanso ade nyina awie ya ba entimu mama dwene monte brofo no be serious, be very serious, for the end of all things have come. If you are brand new woman, yo, they said you know one and ye the son when Yankupon do bakrono, my to some you know, baby. A Pablo say, a brand new no, a brand new DD, one no me, any pama, what ye, the Bible said, when one of the Cosi, sir, was to ye no, ever fair any particle, and none of petty as you, a brand ye, but the boomy, a nona or Sanka ye, Safania Walker, was what Don Berry made TMO, if it's a Rianapa, Prana me, Pradian, Nefras. So me pray ni pani aboako me pie ewiemu no ma ene apumum pata me pra ade na ediako owia no baba beka wose you know everybody asutwe da no oh yeah wose obema sasutwe da no aye mununkurum da kusuye da kusukuku da mununkurum eye wose bota dombeni ma betie tem se de kofidro tie ma no pay ye na senkeja me eja to ba bia en ye tie mu se eja to hawo obi ampa ba bi mfa edie benti ena we jane sofri eba we just say ye tade ye jano eba na me tie mu a wo se wonti ase wo kira nkwaji ntra because so much routine ye it here na say you know ye ka senu ane wansema e mo say etimi ka bibi ti say Romans chapter 3:23 o say na ye bone na wonyankopon anu onyam apoye yeah and so the Christo na ye mpata de e de am verse number 24 of Romans chapter 23 no na wade na dom na maje a o Yesu Christo mu no so read the word of God buyam bem kwa wo so wode ya buya bem kwa o the Christo na ye bimbuo e de na ama ye nkwa o can kai Romans chapter 6 verse number 23 also bonia katua ye wo onyankopon adom achede ene dankwa e ba betena ha na se meka you know dankwa nsam na meka asenia no wasam a e wo se mitimi yi Acts chapter 4 verse number 12 was a dini bi ani wa wode amani pamma se bomfa so nyankwa e ka dini Jesus ho ya ba kotojo na akoto techireme na pam kase we ye wo wura de hye agya no ene wonyam. I'm telling you we can get Matthew chapter 11 verse number 12 Matthew 11:12 or say a free and no so no one suboni e baba be ka adwen sachera ensam and was sura hini no ensam echere na waka say a free was suboni your pani penso e baba si sabre o sura hini no ye ho ade ani breso na won we ani apre no wo fa na pre so e ka you know asenya no wasamo e was bitimi Hebrews chapter 13 and verse number 14 Hebrews 13 and 14
14 ɔse yɛni kuro a ɛte hɔ daa ɛwɔ ha na neɛ ɛba n'anim ɛna yɛhwɛ. Ladies and gentlemen, I will want to bring the summation of God's truth. Ɛfiri sɛ yɛnaa yɛyɛ ahɔhoɔ ɛne yɛma mfrafra asase yi so. It is Psalm 39 verse number 12 ɛsɛ Awurade tie me mpaebɔ na yɛ asoma me sufrɛ na saa meyɛ ɔwoɔ saa meyɛ mamfrani sɛ magyanom na ɛna nɔpai badwuma nti asɛm no bi yie na nkyɛne nipa afiri abɔ nipa te sɛ kosua ahahan ɛnkyɛw na wafiri abɔ meba bɛtena na meka asɛnnua no ho asɛm a ɛwɔ sɛ metumi ka kyerɛ wɔ bi a 1 Corinthians chapter 3:13 ɛsɛ onipa bia onyuma onyame de wɔgya bɛso ahwɛ meka asɛnnua no ho asɛm a meyi no firi mu ɛnyɛ yie. 1 Corinthians 3:13 ka woma mtie Awurade asɛm obiara adwuma bɛda adi obiara adwuma a wɔyɛ na asase yi so ɛyɛ na meka na mepɛ sɛ yɛ nnuanom asɔfoɔ nyinaa tibi obiara ɛsɛ sɛ wɔtimitimi yɛ nnwuma a yɛyɛ wɔn sɛ wɔkɔyi the word nnwuma wɔde nnwuma o asɛm korɔ no ana baaboro ɛka no wɔ Revelation chapter 20 verse number 12 nnwuma wode yɛfa di agorɔ fa di agorɔ nnwuma wɔ nipa bia nnwuma wɔbɛyi no adi na ɛda no bɛyi ne ho adi. oye awon sɛ da no na Safani yɛ ka mo asɛm no ɛno ano Isaiah nso ka mo asɛm Isaiah 13 efiri verse 9 na Isaiah so ka Awurade da no ho asɛm Isaiah 13 verse 9 ɛso ka hokitu bi na kura de na me yɛ sɛ me hawadwe because Christian I want to just quote it off here ka mo ntie Awurade asɛm wɔse hwɛ Awurade da no reba read the word of God etirimɔden ne ani bɛrɛ Awurade da no bɛ etirimɔden ne ani bɛrɛ so ɔbɛdane asase sɛ amanfo wɔse ɔbɛdane asase na ayɛ na manfo na wasɛe so anibɔneɛfo yeah ɛso ni boyefo na bɛsɛe na osoro akuni ne nsoroma ɛnhyerɛn ɛda no ɔsoro akuni ne ɛne nsoroma it will not shine owia bɛduru sum na di owia bɛdum sum mu na di firi mu na ɔsrane nso ɛrenhran na ɔsrane nso ɛnhyerɛn na mɛmama bɛtwe wiase aso tie ha yi onyame nyame no a mosi wɔ ntimi ntwe aso no ho asɛm na mene mo ka nneɛma bi ɔno manya abaifo me na meka kyerɛ wo nneɛma bi nya abaifo abrante bi si su timi tena ase edi ne yira ni afampena nom hwie sika bobrafo ɛnom ne adeɛ yɛwo timi kikam betimi ama asɛm bi atowa ɛnya abaifo nyame no ana yɛ I'm telling you the word of God and so we are this young wunnimu ameka asɛm akyerɛ bia radio nim ɛna no kure sɛ ntimi nka no kure sɛ ntimi nka no kofio no ba na no hewo no kure sɛ ntimi nka na no kure da hɔ na ni pɛ brɛ na ni pɛ yira krono ɛne yɛnim bɔ krono enim sɛ sɔfo bɔ krono enim sɛ minister bɔ krono enim sɛ chief executive bɔ krono enim sɛ DC bɔ krono edwom krono wɔ hɔ nkwan mu wia krono wɔ hɔ nkrɔfo yerenom krono wɔ hɔ nkrɔfo krono Mrs. Kan wo bedi enso ho ntɔ wo de ekosudi you hwɛ skano wo be fe debat wo ho ntɔ I'm telling you ampe we nim no kano kora kyerɛ wa bia sɛ ma ka kyerɛ mo ayɛ na obi ɔno ma wɔyɛ sɛ na ɔkano kora na no ɔtenom ne adeɛ ne apɛ bribe ne adeɛ akoma no wo yɛ mutimi tɔka ma mutimi bɔ bibi ne abrɛ sika bi sɛ kanwa no tum ma ka kyerɛ mo sɛ dana yɛmpɛ hwi firi mo nkyɛn what me ka sama kyerɛ obi ya sɛ wo yɛ hwan yɛmpɛ hwe afiri mo nkyɛn adeɛ a yɛhwehwɛ yɛ adwen sakyera wadwene afiri krono ne ho awudie adwaman de I don't want to talk about it adwaman will great and shades in this country adwaman maka kyerɛ sɛ whole Africa wo pɛ nipa bɛ adwaman pa South Africa we South Africa Congo neba we Congo Cote d'Ivoire we Cote d'Ivoire Nigeria we free hɔ na wo bagana so the whole Africa yeto so num adwaman ya topa kankan ya efuefu ayaya ase atopa kankan efuefu ayaya ase o kantogia o muso kense hunu na meka sama kyerɛ mo gye wo sa kyerɛ wadwene enye sa you are on your way to hell
ane na meka asɛm paa de akyerɛ wo tua ne yɛ wowura bantam kura na katua de berɛ nipa bia wobɛbu nipa bia atɛn sɛdeɛ ne nnwuma teɛ me a mete hɛ mede ɛwom wo a wotie me wode ɛwom I'm telling you the mind of God. 1 Corinthians 3:13 osanka ho biom mtie awurade asɛm 1 Corinthians 3:13 ɛhɔ no sanka ho biom ɛma me ntie asɛm pɛ sɛ wode baa bɛsi verse 16 na afei mede asɛm no ɛba obi adwuma bɛda adi obia adwuma bɛda na ɛda no bɛgyi ne ho adi hold it obia adwuma a obia yɛ na asase yi so me sɛ bɛda adi mo a modam funna kam boys meka asɛm akyerɛ yɛmpɛ sika saa o yɛmpɛ sika saa akɔhyifoɔ ne nkwasiafoɔ na adwene sɛ woda efunna kam a wobɛnya sika. I'm telling you, akɔhwifoɔ ne nkwasiafoɔ ɛna gyidi sɛ wopɛ woyɛ abaya na asi so a wokɔ Madina kɔtɔ nkunu a wɔmde sera wɔma hɛ mu no a wobɛtumi abɛgye wɔ bi kunu no wama no sign check de ama wo ɛka asɛm akyɛ wotie no yie agye nkwasiafoɔ ɛne akɔhwifoɔ na adwene saa me na meka asɛm